What's not say? Say a druid mra on high no, a bobono could dream, na adesayeno, who soon look dying, na adechiano, or high free feneba. Richard say if you say an hour, if you say if you say, Edding, internet say if you say an hour. Eddie come home, never said you might do Embra KUMAWOOD TV. From Monday to Friday, a free 7 to 8 p.m. Medawas. Eddie, oi. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture, any Edusa herbal capsules, and no who dreaded there. You could debrail. Who said that will complain with Sissini Cocoa, Epe Ajiwakade, Edusa herbal mixture, any Edusa herbal capsules, and no who jack a sepan and neck. You could debrail. William, a yama money mema. Edusa herbal mixture, and you Edusa herbal capsules, and your cocoa needs to see your real drug sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules, Miss Rotsnasi, Namen Seven. Edusa herbal mixture, any Edusa herbal capsules, and Mamma Gina Brandy, na a yemme. Ah, now, Edusa was to send me bravo we. Sweetie, maybe come on, mammy, I drum one. Hey, what does ye? A ye chuma. It's a living testimony. Koneko Judy. What can keep? Yeah, Edusa Ray, oh, be it, Minumbi. I just a pin for 1 woman for down for any the onion fear do me. FDA. Ashe sa adwade nkratoyi mu agye atum se eye entontom ho a wapie krom ose mogya bi nchen mogya bi se yeye na entontom a opie ye bisa de ogya ne mfikyerem a ne fuye ana de ototo regu basabasa ma eka ne entontro wa mu nsuo pan tontom no akwawe no a enka me ohene yira prebi mefa ho ben na enso funtum wosa batatwene nti wan na ote abibimam kwati ebunu mekire malaria na me de me pimpam twerefo ne dimpa herbal mixture malaria shia no ne sasie tubefua de hwehwemu akire se wonya malaria nom dimpa herbal mixture na sientu obenya dimpa herbal mixture wo babia ye ton adupa opemfo de oma kwadanofo ne de onyamfie dumienu enye mamo FDA agi edwade nkrato atomu se eye aturidi ye de yo ebema wo yare nyina se atukura Dimpa herbal mixture so hebia from Mato 024-877-88 and they ya wada triumph kwame basaya dom ni dina me de aseda emano abusua me da so waje bre watena se na ohwe me na mamfa aseda ma eye dayan eyo kuwa adwumadie no wona mo hwa ase bedu bontima betena se abos nonson apawon sema nsia eduru sa mria na o eye ewiase na wo kwadwumadie ne eduru so e wo KUMAWOOD TV e kai hu se dwumadie e fa eye YouTube TV sanso na dwumadie e fa eye Facebook KUMAWOOD TV ewiase de hinta wo na ehu de hinta no abrabo na yen ye de ba e be sua de ye wa ase na ne yen sembre no eye me papa ma de nyina na asuma bukari e wo me nchen wa ase na de hinta me no mienu abrabo e na e wo de bro na chene so se dwumadie bi na so ma ase a me de dwumadie e bro dwumadie nipa wa so ma ase ebi ne eye na de hu deche spiritual and herbal center sanso na eye Edusa herbal center ena eye me papa eye Bishop Bazooka nso so aso mase dimpa healthcare nso so aso mase a me di dwumadie ye bro wona aso maka no betima aso mase na kan hu se abusuame no na eye de e di dwumadie na mre semu no ebe ma mre na oso aba dwumadie mu na de wante ase na de kire wadwen so de so e bisuen oso o de wadwen kire aba mre semu ebia o matrofo no afa 0244 84 0108 so na oso di dwumadie oso di wadwen kire o de aba dwumadie so yes nana asma ne na twenkomo de nta me no mi no abrabo sunsum ne honam fam abrabo yi de bia me ka kire se ewiase na wakwawo edawa promu emre se na wakoda watu promu bibisa on so was abrante de na okay emre
pen na na otu prum on sa de esa no usuro se ewiase na okwa wo ewia ya ti eda na ewiase okwa na twetwe nkomo akra mema okwa ba de bia bokode Kristo adaroma ene na nanom metwa mo ahia abofo pem a metwa mo ahia me no mu di dwumade wi enti me ho ye ya no ma woni so kakra so ayde mo e kasa be mem mi ko sire me nkwa na wo me hia so asante akoda onye asante akoda oya akoda boni woka chire wo shirim o asante akoda onye ade jina asante koda nye asa yasi doni ba oni samson na ka fra wo bu nsuo no ade ko twitwi na bema no asante habata onye ena eye nsansun asante akoda ede vui medie na ohwe eye me na asoma na menya nne aye betwetwe nkomo de hinta abrabom mu msi de bia ka hu se de hinta abrabom sunsun honam fam ene honhom nsam ene edi no we asase sui esa so bedi yi a ese sunsun sam ka ho if say yen without spirituality see ye dia and ye aliens ye the white achichimaje free ensem if you say Noah no ye fita e kwan be so wa le na sebi the crystal bas as so bibini David ye bibini dia na se bibi ye de e ho medase akra infie se na odi ewuro sunsum semu start na mo infienum na odi djum fienseni 30th January 1965 nya infienum na edem start ya o me 3 days no mo tia de ko wura na me ensa na mo tia de ko wura mu 3 months no me sa fa me ko bi na ma kwa mama mfa onne na nkosiri ntime na tete makoma yusu dwarfs motia abosom ne friend pa yibutega ana tegare ya kune oho tebu chale oho ana hade mo yusu antwa omunya ya powerful tumi bia ya powerful ba tumi bia ne na dwumo ye se wa doctor obi hweti yade obi hwe yefunu obi wakoma yo ye obi hwe enti saa na sunsun mutie obi ka ze tumi ni wa oboa tumi wo ho ade e wodini bia soso e wo ho ya ka samaya ho ade ne moti ade omusu eni ho bacho wo mfise me wo 59 years aka fe na manya mfia duosia asema ka wodi firi unaye ana se tumi a wokan busua de na wo no wafa na wodi su na ode to ye mrade ya nkotu according to me na no ye nchi firi gambaga Ghana ha number 1 na banden ko Burkina jirikun dorin anoko no ko wo ye nti Wagadugu ni amfre ho Wagadugu ne frene Tanzugu boso nti mina no ye wanden ko no wo 12 amanu mema account 7 ano mo kon ye pam ani ese Wagadugu medase uba hon bi se eye tigare eye kunde anto nyama ena atiaframa medase yenhwa de wo se payibutega so no tigare no wana ne tigare no medase
na oba yɛn asɛntema mu a anaasɛ esiri mu ɛman mu a yɛnsu ate amframa tigare kunde kobiri ɛna ɛyɛ tano ɛna yɛde hye kronkron brafo kɛsɛ ɛyɛ nsuo nyama obi di sɛbi nkwasi asɛm a na ɔde agye no na ɔde wɔ asɛm ayɛ dɛ ama yɛfrɛ no chief general inspector anaasɛ the IGP anaasɛ ɛyɛ the army soldier commander oyɛ den a ɔbɛkyɛw na ɔma w'anim adɛ ada hɔ meda ase saa ahoma a ɔbɔ yi bibusa sɛ ɔmakyi ahom bibi wɔ hɔ a because ɛkamea yɛ sɛ ɛyɛ obiara sɛbi ɔwɔtumi biara sɛ nkwatia ɛyɛ nsuo mbɔfoɔ ɛna nsuo wɔde ɛyɛ nɔteɛ ana ɔbɔ anwea mu ɛyɛ dwum ɛdi ne dwumadie biara na ɔwɔ saa tumi wei ɛta n'akyi dwumadie bɛn ɛna ɛwɔ hɔ a saa tumi wei ɔdi ma mo tumi no sɛ nkwatia ɛyɛ nsuo no sɛ wɔ sɛ so bi di sɛbe nkwasi asɛm a na ɔde anto agye no na wadi ama wo saa so na nkwatia ɛso teɛ so bi haw ebia wɔ agyapadeɛ na ɔde n'ahensɛm na ne sika agye a ɔbaa ne aka kyerɛ sɛ ohiani lɔya ne bosom ɛnyɛ kristo sɛ kristo deɛ mfansɛ bi a yesu wɔ no wɔbɛtwɛn ɔmo nso deɛ kɔfa kyɛw ɛni nti ɛsɛ ɔbaa ɔse nipa no agye ma adeɛ wei kɔgye ma me anaa bi a yɛde honhom mu ɛha me yadeɛ anaa yɛatɔ ntɔ yadeɛ sɛbe ebi frɛ no tware anaa abɔfɔ mu yi firi mu so yɛatom adu yi firi mu so ne yɛtua contacts wɔ mo ɔnana na ado w'anim no wɔsesɛ ne hia awaresɛm awoɔ yadeɛ na wayi afiri hɔ ama wo na nso wie a na ɛsɛ de ase daa ma ɔmo kɔsɛ yɛabɔ ɔmo paa sɛ woyi wie a ɛbɛma wo sei meda se ma menyɛ saa ntease wei me ne mahwɛfoɔ dufa bosom nkwatia nsuo ɛna nnua ɛhohom ɛna ɛyɛ mframa honhom nsuo bɛ ne da saa tumi wei nyinaa emu nsuo da mu no emotia yɛ nsonko motia yɛ wɔ black ɛne wɔ red ɛne yɛfrɛ no ofiri ɛna nkwatia na nkasa ɔmo anyina yɛ motia but yɛwɔ obia ne ne dibrɛ na wotumi frɛ no nkwatia but ɔmo yɛ motia ana nsuo bosom no nko ɔnsɛ nyame deɛ nyame yɛyɛ no yɛmfa no sɛ nsuo atɔ ne susu ayɛ atena kɔgu nsuo within 1 hour ne nyankopɔn ama nsuo no ate atabeel Allahu Akbar of mercy akɔmi ɛfiri tete memfa kwan nyɛ so nhyia na na aba ase taaman ɛne suma nkɔ ahene kudi ɛne mentimi mbɔ mu nyina de ɛbrɛ no nti sa wo kyia dia ma me so memfa akonya we so enkyia ɛyɛ na nasa bre ɛyɛ enyina ye de hye ɛyɛ na ye bibiara ɛyɛ otumfuo suma nkɔ ahene na nasa bre akora mebɔ mu kyia wo akora wo fa se o na mete dwumadie mu nti ye kyia wo dia na mankyia bia na so wo fa se manya de akora meba fie meba so a na meba no ɛyɛ nukredie mu akora munim sɛ bebe wo bia no ɛyɛ nananom ɛne ahomo motwa ahia no ɔmbɛhwɛ wo so na bibia bɛsi yie yate deɛ wɔ hɔ nso nanam ka ho bibusa motia nsuo mbosom ɛna ɛyɛ bosom nsuo ebe na da mu no dwumadi ebe na mu di ma ɛyɛ nipa asetenam nsuo anya bosom ka no yɛ angels nsuo bia yɛ angel angels ɔmo ne fi nka ɔmo te sɛ motia ɛne nti na nsuo yɛ fi a na afa ayɛ clean na sɛ de wɔhwɛ afidie bi a ebi lei mɛka sɛ mɛyɛ flash machine bi na ɔso bɛlɛ akɔgu nsuo nam se dɛ ebi lei sɛ bi agyanan kɔgu nsuo deɛ wɔdwade ɛkɔgu nsuo ɛyɛ fi nsuo na ne ɛsɔno meyɛ nom yɛ ahokyerɛ yɛkɔ mu nyinaa yɛ efi a sɛ bi yɛde ka nsuo
ahama ye mu bio broni de ni edi so ahama oba na otie o ya na me ma wa me mo ye funade adu onu ma bi ma ba ko guyam egu yam a eno no oye de o ebe ma ham ana ebe ma o ya de tinye de ye funade adu na kon tie o ya na no ma o ye funade ba men ka so bi adu ne broni de onu ma ekogu ya mo mi sasa roba na ye de Roba na o mi ya capsules ubenya no an life nanom medase enkotia sem busa bi mu enkotia omudwumadie ni sen e wo yasetenem omudwumadie ni sen yankopon bo bayi obo bayi no hu se ene bon sam friendship no odi boni ne yankopon bo motia no power no konka bayi nti no tim kire bayi eno akire no na yankopon hu se ye ya da sama no ya di motia ni di boni mo a yankopon adom eye adom ye motia no obi pa ne bi di boni no bo angels ana wo musu timi konka motia no so ebe na da angels ni motia ni omo ya abofo ana we nsu motia omo so nya abofo na bi omo na ba omo bo omo se sa wo ba ketua na panyin na boy na wo so abu panyin oh okay ntomo ya abofo nkotoa eche abofo nkotoa mo okay to ezo mu ka abofo nkotoa ase kan ya no ya ase na friends ene de onim to do have onim to anom blocks na abons let's say abofo do no obi o hemi bia anya senye titro madras framo ene eno no matu abuso obi onum bi o he tv no sa onum sa tramo no cha sabe obe mani yankopon obe gina ade na ya kondem enye omunyai sabe ye de ma just a doctor pufuma ye de ma obi a ye de ye yusu no se de ye mfa tramo no ye wa ma ye no ma obeda ya de menu kan so yo ma said the beya wo hon ton sabe obi anadwene mu kan ne ta de said ro na wa adwene mu kan mo anantia na wontima ni ade ebe yo de timesemi na no mo de no mo so me de omunyai ni ensa nko ye nchi nko fa na ma no men ka sa doctor gronye nse so obi nyem na akwala no wo ne yema no ahama ohunu mane no ma ababa out sa ani achire die ni na ya common adawo wa mechire obi ahaba yeso ebosom ana enya bosom obade tumi onse wo nyame dua ya obosom dua sebi ni yo nyankopon bia sana ha en kwa santime mko ne biwo ba de ni bosom bia nyankopon na ba kwati ni mfa bi inside ade bedas o me yanyantia se eye abaifo nti na yebo motia ana motia so mo boni ya mudi na se nipa di boni nti no ana yebo angels se omo so emetu omo so sa na bosom de onso dwumadi eti sen bosom me de metia sense ahana mo friend bosom esi me friend me sa kanana suma kwa ya se friend akonfo na o sa ne friend akonfo nyina nti sunsun mankwa hene ese sunsun no omu nyina ehene no mo kwa e kasa kwa unze aginadie bia no asansodie enti na asansodie omu nyina asansodie no na ehimpon eno no mi pacho onya akwa aha sanete enti sana moti atie moti anuko ma yo firi wo ho ani o moti atuntum moti atuntum ansa na obecho no aye bonyam obama won ni sategare obama won ni tegare wo ye lawyer awunya so bi lawyer ebi police ebi abatampa ebi susu e ashawo ye ashawo okay ya wo suma bi friend kanawuri
bosom kaka no se ba critical se ya betima fra no be kaka de no ko do so Kanori. Or chief driver. chief driver tika na so kaka Hey. ba kana wo no ba on fa bibia nkan tu ba kasa fa bi mu ba kasa na me kasa nso no na kasa ebi ti se bosom gadawu ono nti ya fra ne gaden ko te gare chiri be fo na no ogoro rodu a wasi we se chira iko ko yes we no chiri oku on te gaden ko wachi na no oku ana kune obi obetu kune bia mo nso odani hye ayinu box isese na chale osoro dinu bifu no so opia adobre ani table chai islam kasa anti mo betu na monti dina sate gale wo msi pala te gale na ne kutu ama omo anu ose yekosi no onza oba be mi fie no ono ya wa agrada sa wo sete agrada no ne fifufo wo wachi a epaya be kano enti e di ko bene ensuo ni esi oba no wa chiri ni esi be ma no ti ba se sma oba no no okwa amiri bi sma ba no okone se edina ne ya sene be ma no Emre be ne to agrada no ebrebia ultimate edipend se bia obi be pa se ana me se me be sete omunya akro no oku a safu na obi aya ode ba beto so oh na meti ase a emre obi awi ade na ope na ade e na oba ye sete agrada ase anaso obi pe na ade akiri kwan no oba ensuo ho aye de no ya frɛ agrada ya o mo se akiri ensuo me pa to untimi akiri na yesre obi ahun se me be ya me sa esam dugu rakifuem nam yesu ono maka kense otimfo yankopon mesrew go kakeke da yesam akani uto nsuo no gumu ya be ya dai ani edidi esam so akani mesrew ebia manunsia emmo neto ampa mesrena ebodunu nsia ne nsuo no bete Meso ba santimami yaswa meso me de prae mienu na maka ade agina na me kusua fita na sa santikusua ato so meso otwe yankopon mesrew oba odoba me nyanko adidie mesrew mame no nsia momme na meso menye bibindi kusua me de tum ema ensuo nto to se ensuo bobo na oba madidi ensuo so nto wanti ensuo di abrane atiata ense de ani etimi de price wo se ne de kosua na tum ense de stop ensuo ni nya awosre nyankopon ya o mse chichiri ensuo ma me na mse ensuo nyankopon na eto ni ensuo dara ma chichiri nyankopon yesre no se sama ba ye na masraw ebi amambibi mani nu se ya ansa sa ne obi antimi chichiri medase na nasuma bukari ene ne twetwe nkomo wo ewiase na wo kwa onua so wate we ye just say you yeri bo eye atenase ozo uko eye teteno a ansa na ohene be ye de wo betenase no se bo atenase saa nso na obi owo ani no a ye pese oye udi akom no ye bo atenase we atenase am bo no ka hu se wiase na wo kwa so se wiase nsu ye sere se timi chichiri nsu sere se urade mai bibi ni ansa ne wato a ne ka hu se wiase na wo kwa ye wo de wiase ye ne dia o wo ne mra wo de de ye wo se ye de faso ye di so ni hu ne munyam enu ti na me ka kire se beme ne nyine nsu ade ene ye chicha na asoma e wo ase a wo ne ye de e fa ntitie mu e fa ewiase de hinta me no mienu ene ye de ye che no ka hu se ahaban wo de ne ho ahaban obi ne odi ne so obi wo se ahaban bi ye bone se ka ye bone anko wo sofo nko ye de otete ma saa so na kokonfo wa otete ma wo ukoduefo ho a wo so otete ma wo oko hospital a wo so wo do de para wo so wo gianom na ese wiase ena okwa midin di kofia subonten obetima frem eskuto yi pebre de samre die me ne asoma na ye de ye hwetwe nkomo eye no so aba pon dunson nana afini egba wuram ewiase etiwe eni ahonmu nya na ye de etwa ehia ye hu omo ye de nisuo na ye de etena
wo kredua kra ene nipadua ayeba aya asetenai iwe so bia pese obobra ko nanimu na wo hunu mu ni nimdie mu osunsun mu no empaninsem oni na namutena ase se na wiase esitie na kwan be so na nipa dase na otia asase so obedi yi medase medawase pi obi aka se obi ni yi anyankopon ma obi ase yi ano ayi tumi ana mesi obi ase bayifo onza ebi promo ya so mi tete abonsam so anso na na bonsam no bebi eja obi a bayi wo bayi me no ntam ko betuma ba be gua ya ntam sisi ama ya ntam atoto betuma di bone e di ahyo ma ono awo obi se kan di abonyi na bayi me kan ne plane say so obi bo obi ana oni bayi betuma teki ya na nchew obi se betuma bo dia 3 days na enyaw ai wiase hu ni na ya ama bayi kom ya ama soso ansa sa madam bi yo se kofi me de nkrandua na se nkrandua yede aye aduma bebrebe ese be fo tape omo ana guakuru enso omo san suru o ta di guakuru jare ya bayi suru ana sa ma ba na me friends susumansa ewa ha ma mehwe atesenete susumansa ni oh I see ene emema ya bai obetina eye social media so a oso wo kire adisua ene kotiti susumansa kotiti eye tameewu kotiti eye haban wei fa bo ho ban bibie ntimi nyew edipa da sene wo soro ya don kotiti susumansa na ode kudware sanati ya na dabi antisa susumansa ekura we eye maako kono 1 2 3 4 kaho 9 ewo duma edi ana 7 ewo duma edi bi friend nyamedia meka wanzo se ye wona saa nyamedia no nyamedia bi 9 bi 7 pa 7 no ba bre pansa no wenya oh sir na wadarumo se okote aban bia ewo numbers bia na de ye enya yaresa na e depende ya de no nti mo ti an ba kiro se bia wo kwate enkono akọpụ sejari ananu anum we ta anu anum a sebrebu mu ya de pa na de 5 years ma che bi na wota prebu mu yare so otiti sumasa na wonu anum sa ana tumi so hawa ana me kanu kusumu a and all discover twice and what should be no bomb so tin ko na corona boss o discover yere what they twice so they to na onu dua na efeska no no na efa eye mo chance e chance fa bro ana kusia kogu ba bia ne ba bia odi kogu ye no mo tia na wo kire wo no ba be fa no dia koye de opona ma ne die ni nyina so no mo de wo fa sa eska no a mo de ko me fan se ye ba ha ye to petrol de group into ma petrol rent ka so no petrol sa omo yusu eninti ye yusu la fenta ensa besen kusia ade en obia no do obeba obeba se mi pese udi se ma mi ade open na ba kwa ya ma na mi wia no abeda mase nana nana so mani ahun senko ani crowd ya bosom te ga no oye 333 dollars na kabo mi from Montega 333 sa ene ekurawo sa ya second row third row ayira lucky obi sunsun hawo motia bia ni eduma wo ye tu hia na wo se me na mi hia wo na ma frew na waba na ba bi sa se me bra ya na madam fu di eduma wo na aba wo so yare na be so no emfaso nsa yade se bia na me na no mo ma nkyere sa bi na me na
ono abako edem do ko wuram we kabo maye ni sei no na to ah 333 drafts no onum ko dan ba kum omo no afra calling to me nana no mo omo e waye nana no ko wa na grada paye na kuko bi si ana wode wataade we ko nsu na ode sha ya tu tia ko ita o se kan ko yo pien ko ya bo aba ebebu kosh nene o kwatade mewura ma bomodin aso be wura sa kuku dim bomodin oho ana tega na fe ni amo mu ko nti o mo de ba ento ba ni ama o se me na me se fa akonti we bo me ho ban na fa se kan obi ba itimi di ni tu aboba obi onim se ya to ne da no na aye ebe gina wa ada obeso de so ye wo no mo sa so de o majuma o jawa on se fi wo mo ha no me da se sasem we on amana kan asem bi so bi bepe emwa efri wo a edi nasen ana tumi na na sore se enda we de me de me ho de ne me kwadwura efri me so nti ne me koboa anipa adasa ana se oba ye na na wade ne ho me da se eye on se wo lucky cream obi wa de ma wa se hwe na wa ma obi anti bi area na wo lucky no fast buru me de anti yanko obia bo obi ebi a wo de ndo obi anka wo sha branch ya form nto ma ne tipa obaje enkun no power na ewo mo se enkun eni de straw first na ne ye kawa sabe this am ye wunkun na ebi ama wo sra nesa kunin hambia that kawana de dia so fu be ka so kawana ya bosu yito kuna ne how ana sabe no ya sifatu je mcheno ne how ba enku de wo sra nesa asa what must ani wa hama o ba bia bete ebi oba kire mi se wote ama we fama ni yare ebo kura ye nyi wo hwe ani bo o ba ya ko ebi kwa the same half o de to no abombaye ani yesu ma no ye munani mu otodie oso no ye sudut ni chese wono sunyame ne nyom no mba no mo se ano nenyum no owonum oso sunyame ebi ni say de to me nti sunyame o adasama sunyame sunyame o sunyame asotega konkonsenti so anfa be yikramo konkonsenti o chebe ifu betima di konkonsami eku no asama so otun bi o se suru be ifu ansana mansun aba strong enti nipa oye beifo ope manso twen ope eye person kunya konkonsa oni ne dika konkonsa ni osumnyamio sonigade so gare wo dem fan stigare sonitigare sa soneno o sa sonye so branin chen sa branin chen nemu ne o ba ne chen a suro obi odi konkonsa suro beyie do ope eye enipa mutitiye suro nipa bi a oka enipa tribom ohwe mojaguo konkonsa ni ntino dini di la ilaha wa hano ya wo se ebekun asimesi na ye ko ekutu presence ade so oye ani aba ba chi abra ye di konkonsen no tem be yi 4 years no konkonsen me da se ewiase ena wo dwumade na we ya wo hwe ahwe from hwe na me kai ama wo se eye twins powers wo se won de odi tumi a ye entafo tubi ena eye ahaban ena eye esayare also bo modia so be frɛ no 0248 699898 0248 699898 also obutu abrepop broni krom oho na odi ni juma na kan hu sɛ owe samana bi ye frɛ na AK47
AK47 o se Bible samana wa musika to munsema na ahye mo asabi muni Bible mo di answer mo be friend o 0248 699898 na o mo musa asamana ni bi na mo de adware ma de mo afiri eye osefo ni fidi sumu na ahonmo a muta machi a o mo him sika muni Bible ene okofo ba bia na ujana wadum usunsum no bayira na oba na bedi so eye wotwe eye usika nyina egugu eye bibia wani nje ho enti o se bo modi aso be friend 0248 699898 twins powers ndi o se entafo 2 minie o se on the Friday bia na otena na bam so one ye na haban no ombe be hwew de hinta de bro so no o friend na obeje so bazooka the bishop bazooka the great bazooka also on Tony Safro on the angelic a demon and the angels na ofre na de hinta wa brabom na oka on the sunsumjuma na oye oyo software oyisu angels and the diju sunsumjuma o say anytime bi obefre ni bia no mem odinya se obo ni din se bazooka me pacho se ne hame da ka nyina ye de ono obeka fa ho e odi hinta wa brabom no friend 0244 726387 0244 726387 na dia hinta wo ya wo hyebre mu no onso onda na di na onfa nyame honhom so ne abofo so no onsa wo yare na me nko eye me am papa the great man ondo o se ahaban yo ahaban no di nnuma sunsumu de how ono ane na dechi hunu spiritual and herbal center na dechi hunu spiritual and herbal center also wasankare onde ososo oyisu ahaban eni sunsum eyeti gare bofo oso no okuta bi wona se bi omupe eye abofo mu ne umadi djuma wona omkuta bosom ne kasa omom mfiu bosom aye mumete wo so no omom ni afra omupe sunsum ne omadi eye omudjuma wona omupe eye tumi edi aye asore wona omupe tumi edi aye omudjuma omo sikato omse momache spiritual marriage wo sunsum waro no bomodi aso ni be kire eye Nana Dechi, who knows spiritual and herbal center. Also, was Sankari. Oh, no, the Ubutu didn't Juma. But more the answer of a friend was 0246 01 4029. 0246 01 4029. Now, friend, I catch her and say, Nana, but more the answer of a budget videos in your feel what it. A chichi, a witch, and so say, Udo, or what did you now, or Beno. Oh, on set a war, or do a tatia, debia, if you go for one and tatia, or dinechi. You reach the say, I entatia odo wo wate nana medo to bomodi ansa wo me yate wonka na obadwumadi enso ni atwetwe nkomo ne afew onzo papa wato yen nchen o kire de hinta o abrabom on bosom enye boni o esombo enti ne yede ye ben no ade esombo ene ye ben no de ka bosom kran na ede ne bosom eya aban ya o ene yate ene hyemu ene yape eye good edase na odi na good ye de ye wo bosom ase ene nana asuma ewa ase bukari obechichirim ama wo so wate wase sebi yemfa ye honja bosom ana ye de bosom na odi ja bosom a boni wum na ye kopem wa every bosom wo ha boni ana ase obedi yachi age ye hyebere firi nsem wana nti nyabre ne tenase ne kame ho de hinta abrabom no nana eye asuma onpa nimdie a hinta menu menu onchichirim ye de yensua na mre esem no so no so abam de mentime mbusa no so obusa katachie Kasere. Metin penin sembi. Yese abofo a omoye brafo. Omo se omo do mkumo enipedi. Abofo a omoye brafo. Omkum enipedi. Sa. Abofo bi eni ho enipedi. Okum ema enipedi. So obekum hawama. Ananye sa na metia. This is o ware na ono no bobo akoma. Ewo ho. That no ya na omonta on court. No wa na se ni nipa no okum. Ye ti on so okum nipa no man se me masa kwan that on fan cheme e bia no ohemia. Sa ade be chino na on pasu sa wona ne je na so mari biwa na wa mfanso wa na wona ne bitwa na mo e de bi o pe 2 million 2 billion or baba 2 de bia 2 billion eye
bofo na wo kuta bofo me kura se no mo friend uncle enye uncle no ya abofo any demons na kuta me kura demon na semasa kwan so fa jame demons ma ko 72 fese ya menka angels no me pacho me srew edi se ukuta eye mutia 333 demons 72 na abofo kanwa na tumi nyina we de na wo mo aduane di yese tumi nso no mo aduane di yesra wo mo ani so ba won se me ye nwan e ba so mo penya ntwa me koto am da sacrifice ni pa ye di enti na wo yesa adwuma di na aba nso a unim die aban eno nam de ye adwuma ti ko aban ye di kuru bosom aban ye di kuru bosom bosom nyina e ka bosom ya aban ya aban ena di ade ani ye di kuru edi ye di kuru sabro ni be ka se on the offer okota wa yeseje no sabia ana ye bibifo yeseje ene eye bosom edi bosom yeseje honhom betenem do frana abusuan fo so wate bosom yeseje se de okọ eye difo bi oso okuta ne altar sanse na okọ bosom nso a ne seje ana se ne gina bia wagina ematumi ebetenemu no ne gina bia no ene ne ohuni na okoye no esi wo no na we na wo se esunsun bia ese bi ehu no ne mfiri nyame no ne firi dien efiri wabusuem wana bo muti ampo na wana bo bonsam na wana bo eye abode nyina so wum se ensuo ema nkwa na Kristo so ma nkwa bibusa se hwan ene nkwaje no asase su ensuo o ma nkwa tumi a efre Kristo yehu no so ma nkwa na nanom mo mutwa ehu ahia nso no o ma nkwa akora na nanom so ho omo aufre enfa na nanom mikro mi mudi mi nkra mi mbusampo by the way mama mfa me number ntudwa ebia no bisu asem bi opese obusa onso mfre 0244840108 maybe o ma no atum 0244840108 misra oba lowa eye o TV no lo eye o TV no na eba dwumadie nso ye bete woni na de opese obusa no wadaroma wabaso medase 0244840108 eye KUMAWOOD TV ni na home TV ni eye me kofi esubonten esukito yi pebre dwumadi amede bro ese iwiase ena hokwa dwumadi na amede bro na nasomani wa hase sanso na eye de ahinta obrabom no ene huhumsem na ede bro hello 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 one time nka obetima badwuma die nso 0244840108 ana say 0205 500215 oso betima badwuma die ne so na oso so de mentima mbusa na de kire wadwen efa nana de oka no oso wabaso hello good evening ayi KUMAWOOD TV hello good evening opanyini udini baby okasa free hello opanyi udini baby okasa free hello opanyini wo so pa baby okasa free wadaroma hello onti enka wadarma munyini fresh na de onti enka no so omra hello good evening hello good evening good evening sir hello yes sir pacho good evening pacho good evening opanyi pacho ayi KUMAWOOD TV udini bebe okasa free papa be pacho kasa papa kofi pacho kasa wadaroma yetie twon free eye u TV no ana jom no wadaroma obaso a no adwum afidie no na be pacho wakasa
na yɛbɛte wo ne sɛ wotie ɛyɛ wa wo ho a ɛyɛ yɛnte wo ne yɛte wo feedback no saa nso na ɔso bɛte wo feedback no nti nka wadaroma ɔba dwumadie no so a na wɔlow tv no sɛdeɛ ɛwo no yɛkasa a wobɛte anaasɛ wo so kasa a yɛbɛte na mmom no wokasa a yɛnte wɔ fidie no wadaroma nti woba so a na wadwom no na mafo wosusu ahaman obi ba wasoɛ a deɛ ne deɛ na ɔmfa bra wasoɛ anaasɛ haban no deɛ na ɔde edi ɛwɔ dwumadie bɛ na ɔde di ɛwɔ wasoɛ ama na epi na mkyerɛ sɛ wo ba bia wo yadeɛ no deɛ ɔde baeɛ no ɛho ahama ne bɛte bi ama wo nsa ama bi wɔ bɛsa wo yadeɛ ntimi nsa wo yadeɛ obiara ne ne yadeɛ sɛ bi wo bi yare kɔmpo a ntimi mfa ananta deɛ nkɔhwɛ no na ne nti ama na deɛ nam sɛ yɛsua me ɔmo na me gya school papa na me gya school na mesua ama no ama nti mfie sɛ na ɔde ɛtete ama me start adwuma no 1985 na me start papa ma me kwan sɛ na yɛfie me nkwan bɛtumi ayɛ adwuma so almost 35 to 40 years yes wow 0244840108 obi so betuma ba dwumadie so na de wo so kyerɛ wadwen so wabusa hello yes open you didn't be okasa free and then yes sir open you didn't be okasa free wadaroma ayi KUMAWOOD TV open pacho kasa Obo ase papa. Oh, dwumadie so. Oh, too bad. And eh line eh high momfa nche ye pe. Eh yakoma mu de. Eh yadwumu ene yakoma mu nyina de ne fese ososo ba dwumadie so. Na de etime mbusa no so no. Em se eh MTN so na totoye no. Ama ahoma no. Try back. Hello? Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. Bibia Boko. I KUMAWOOD TV. We didn't be okasa free. We kasa free of Open your patch man call. No, papa na kasa no bituli or no man to screen so man. HB the number be to screen so nti gusu na hwe. Wadaroma. Okay. Medas. And oh, sorry, so we're free so. Hello? yes. I KUMAWOOD TV. Me dey di confess bonti na hefa na okasa free. Wadaroma. We kasa free Sakrawo. Okay, Sakrawo no. Papa yitio. Yes. Twumfi eye TV ne ho. Twumfiri TV ne ho ne yenkasa. Okay. Twumfiri eye TV ne ho ne yenkasa. na wonu volume Abacho yitio wadwenkyere. Papa, me to wonka na twumfiri ofidie ho na dwom radio TV no na yenkasa. Okay. Okay, papa, or the number betu. Mate, but or the number betu. So why? Hello? Hello, good evening. Good evening, sir. Bibia Boko, or boy, and no mother Roma. You're holding. Maybe try. Oh, this is what Luna better what onka. O kasa na oka na memiti, and also me kasa na oka na uti. Na wadaroma wadwenkyerɛ pɛ sɛ ochre e wo dwumadie nso. But o Kumasi ase no obesɔre nso no. O de baby o no ne number beto. Idwa wadaroma. Why? O Asofia. O whatever, Asofia. Me ba try. Mepacho wadaroma yi free so na emrese mu no oba kyerɛ adwenkyerɛ that's hello yes sir good evening my boss okay wadaroma manenko
And this is about one. Oh, yeah, they. Oh, too bad. Man, should I tell question? She let me see. Ever last call, last call. Hello? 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 Yes, Papa, you know me last caller. Hello? Open your patch of Daroma, I KUMAWOOD TV. Why drink chere, any day. Good evening. Good evening, sir. But I'm not going to tell you the fan of the ideas to be what Mate, what am I last caller and Timidasi? I am the call Obesi. Akra? Emergency me for corner door now. I'm say network and so high. Aha. Na mamemra na papa bi ka se oba no so obetu bosoma na se o person ni bosom edi nkitaodi a etesen. Oba metumi to be a man. Betime to be a man. Take a refru fie o ware no. Ye ni aye de wan faye ye ni tuma nkrofo. Oh sir. Whatever mami busa se bosom ware eye obi ana se so obi kotu eye bosom anhye bi wo. It depends say do sipe. Obu a tiga no wan so ye lawyer nti om na wota tu. Ubetime tu na bra won kom. De o probeya ma so adwuma obeya ma. Eno na utu a edu baby a yesa we bi a we sacrifice man o ka say bi opposition na we anwa man. Ba wo de wo beja eno so edu a wo aboa de na aboa sa afia so na eda asisi no abeda na se. Beda ase. Obi busa se eye se bi so bi ohia obi ho moa ana se bi obi hye ne bo na oni so obetimi di naba na obeje mo na frim. Oba ebe ama. Eno so oba odi na de no de beba. It depende nipa no. Said o sitia. Onso bo otimi usika. Ebitime ba meka che on se meyama e kana woda wana wode kokot na no betu. Bada nya wadwin se wuntue sika na ma no. Said be ya wode ubetuma na so be onya beju ade na no ama wo. Enti wo ba sha boss wo betue nipa kro sika ama no. Obebe ukonya ni sika no na abo an mani nyaaye. Oh, okay. Enti ese utua ni sika ma no. Yanko eye nana asuma bukari aso eye. Dwumadie ahayare ben na wo sa no yare na wo mefa na wo mrebe na ode de ode ye dwumadie e wo osa ne yeso. Na mepa echini fie me ye adwuma metena se efiri no nkono ekosi se edom no besa sa me mre ya metuma ye adwuma ma de ache Bosom no da so te so na sunsum da so te so sunsum no se efre sunsum no ye na meka ebi ko ne biaba sa 333 ansana 72 demons ansana angels naba ansana nananom so ede aba asio na mofre demons no saint no ye mo friend saint na sa onko to asio hono no mo ana nananom so wosora ntu ti didi udidi hey la ilaha itakula mo na o hen o telephone number bi person no di dwumadi ya mewo Barkasi road Asofia ulu aban school mu ha uwa gate mu a na obi sa omo mutonton ni ane no se wo pe na asuma ana bi frem mala masuma omba kira o maso ye adwuma ukuada fiada kwasiada ana mde ye adwuma nana asuma na otene nka ne number na 0244 593278 o number no 0244 593278 yare be na osa no ya de mebo kese na otimi tu kese a etwa na aka msebe obi edama bono ana na owo adwum yare de me kasa high fever ina no condemn sabi obi a o yare efom yade a e free tware slow the thing you do e tin ho a wonte me ekosi yade a mintimi hwe metima kase owu enyo ho tumi ana kwata
Sawon titi free so na me maduma me hama abo wonsem. Wow. Slope me hwe me mu oseye obi atu na du obi wa obi timi ba mesre se akasa fie nso oba na me maka no kwa cho se bia koko na ama wo hwehwe koko timi bu ma obi mo hwehwe no baka se ato wadu na me nua mo bi no me ka from mo fancha me no mo de empani mfu Azanfo no motie ye baby etina se o de yeyi ka empani afiri pa no kontompu obi so akotu gold manisika onsa me be obi afrese lotto bi waje no 500 million oba ha no di lotto ya me ko eyi no na mo frɛ no na me se nkodu ko ya azani na fa ucha sende mama sende no azan so obi betina emfoni so na se TV so ka say sende mama sende no enkontompo yenye ni sa oji lotto number me ma lotto number me nyesika duro ba o wa aduma enkoso se bia TV station was boa me na amanfo onhwe entie me metima boa o ya aduma metima boa o sika hye metima boa o yare metima sa ayade na me kasa me ma ebi fra me so pesika duro na me mpa cha oba me fie no se na me wona me ma sika duro na ya kam na me yedi mfa aye nkontompo obi ko esirem kuro bi so me pese me bodi ni tamale oso atwisika akwa afiri kumase ha batamele ho enti me na metweba no ya kam me mfa enti number ni yesay 0244 59 32 78 eye malam nana asuma bukari na otene nka no o se wono de yare bia osa sunsum ene honam fam eye twere bodambo eye sebi spiritual marriage sikato nsem a na ahye opeye bible a obeya ma back to sender obetimi aya ma bible obetimi aya ma na emom no kai hu se sebi wo kwata a ye twetwa onsa yare ne wo ho bodam sebi obi a wawuo ontimi nyane no ope eye sikadura a onye bi wo ho loto sende mama sende onye bi wo ho demom hye nso ade we na oyema nipa da sani se wo ye adwuma na okase sebi ommo amadom meto obetima ya amawo anase ompagya ma odwumadie enkosoro ommo wanim enye kram ommo ho ban onhyira ommo nsem emmoro afoforo so na ontimi hwa afoforo so a eye na nasoma bukari oho mawo ewoye asofia osefre no 0244 59 3278 0244 59 3278 ose debia obefre ni bia no obeje so ne kan hu se eye kukuada kwasiada ena fiada ena odigi nubedi satam na ye tumi nankasa esane so pese o kan hinta sem fiti da ye wo ene bebre waduru a obeka o hinta sem a kire o ti frɛ no 0244 58 32 78 0244 58 32 78 o frɛ na obeje so na hye ne nso kwata ye twitwa on size ayare no ho sende mama sende loto onye sa dwumadi no ho eye sikaduro onye dwumadi onye sa dwumadi no ho na sebi oye galabsei na opese odobu sika ne ma o we wasase ne so a ana obeyi gold efiri wo mo wa oye ja dwumadi no ho obo banbo wo ho osundaye na obi ne wo ware a oye dwumadi no ho opesika a sebi uye adwuma na opese oma eye entwema ebe wadwuma mu a frɛ no 0244 58 32 78 bafo memo osema ba akopɛ emre na yebe afutuo be na wo ka kyerɛ amansan nyina ya me ka kyerɛ amansan nyina ne sɛ omonye ahweyi omomoni na ho oduwa no abetu obekɔ ne gold no be ayima kwase me kɔtɔ lafenta ɛde abɛyɛ eye nkontompu lafenta bi wɔ obi ayese wɔ so ensuo wom otola fentana o musa mosika obetima de mo obetima mamugol buma kwasa 1.5 million anse ko yebi wo fen so oba no achem nyansa no no age ba kwase 500 million kam na me otola fentana mara okotoba no de kenna enuru even kwa 10 million emse be 200 and 550 Ghana no de come bad in it
aje pom wɔde a no ahyia so na wɔde ama sɛ fa kɔsi hɔ ɛnhuru ntɛntɛm within 1 day or 2 days no ɔbɛba na abɔ na wasan agye no wɔyiw so wate otwa wa bɛ no no otwa wa bɛ bɔ mmɔden a sɛ wobɛfrɛ papa yi 0244 59 32 78 ɛyɛ nana soma bukari ɛna ɛne ne hwehwɛ nkɔmmɔ onua ma w'ani na wɔwate ana abrabɔ wei esusum sɛm ne ɛyɛ deɛ hinta wɔ abrabɔ mu na ɛyɛ dɛ yɛpɛ ne sibira ɛna ɛde saa de suan deɛ ɛbrɛw bidin de kofia subɔnten me nam de yɛ dwumadie ho kyia me ɛda bia ka me ho from Monday to Friday 7 to 8 p.m. nefa dwumadie ɛmbrɛw na ha nam de dwumadie bɛsi ma menkyɛ ɛyɛ executive chief producer ɛyɛ me papa director of ɛyɛ KUMAWOOD TV Sam Dakus ɛna me producers ɛyɛ Osman ana Uma ɛso so ɛboa me ɛma me de dwumadie ɛbrɛw ɛna famous ɛka me ho ɛna me de dwumadie frɛw maybe mo bia famous ɛne Uma me da mase sɛ mo ka me ho a mo ma dwumadie yɛ fɛfɛɛfɛ na ɛkyina yɛbɛsa to aso na me busa wo sɛ me wo a wohwɛ me busa wo sɛ uwu ana asa ana wachi bibi wo ho ade njira opeso ka wo ana wo ka wo no aduro ewi ase hwɛ mbre wate numbers no so wan ne ho kyerɛw ka hu sɛ adeche bi so wo ho a obedi de se bibi sa wo abrabo mu abomodi so be frɛ na asoma ɛwɔ 0244 59 32 78 na ɔmo na dachi bi waka sɛ unua kofia subonten oka bibi kyerɛ bi dwumadi e besi ase ne ma kyerɛ ɛyɛ sikadwa nyam kɛse ɛne bɛna nyam kɛse na major prophet sikadwa me kyerɛ ba bi a ɔwɔ so nkokwan so na emre sem no ɛwɔ hintasem bi a ɛbɛka afa papa we ho me da ase me kyerɛ ɛma wakɔ aba ma mu ne adehye ɛne hwɛ me kyerɛ esi ase peace bye bye. There are so much bread. Na matana se na mohwe me KUMAWOOD TV. Be di dwumadi ebero. Mato ne din ewiase na okwa. Ebusua, so di tim se ewiase na okwa dia. Na ka hu se ewiase di obo soro ne asase a owura. So owura dia na wo mmra ne amane a odidi so. Adeche ne adesan yewi. Adeche wo mani pada sani na adesan wo ma odoman ko na odidi ne dwuma. Ebre nwura, odi pada sani pentem, etu ni prum efise bibi wo ho. Edi na wo ho. We kyerɛ me sɛ ewiase na wokwa enka eda anka ntuprum bibi wɔ hɔ enti na eda yɛtue eti ka me won na me ne major prophet kedwa afɛ sɛ dwumadi embro me ka wasɛm kutu bi wɔ ase